me so ntama ye kan ye no me so me de aboso nti ye beba behia ne ya kyerem se omo kyere se me nya de hye ganyase hima won ho no odi akunwa no bia enyeye enne na yakopɔ yi wo so krata na kyerɛ sɛ akunwa no omudi bia enyeye tukebe na bema wo mu King Solomon yedase nyame nhyira wo pa Zico Plus Enterprise in Kancho said, Omoya installation, Omoya servicing, and Omosa air maintenance. I did be a pipes so away few mu dear, or more above more power more any answer to say yearly pipes, say the pipes is film connection in and fixtures nina and overhead wire corrector, Timatobia Emma home, open a fixture be containing in shoe and a gas and so on. Obeshe na wadi hujuma ade ama onya asem keto oye toilet seat no obeshe na wasiesie ni kama no oye ne fefefe ade ama se de open ni bia no obeye no correct ade ama wa wani je ebewi opeye oye bath tubes oye washing hand basin toilet seat ohwe eye ne kama enya asem keto afese so open water heater o fia obeshe aye ne kama ade ama wo enya no kwan so open washing machine eno so ohwe eye ho adwuma or some maintaining the kama at the mount. After so installation of jacuzzi, more jacuzzi or mufie no, and also or yen the kama season for fair at the mount design out and obey at the amount. Or air water treatment. Oh, if you not in so we use no in so any basa pedicine in so may city no be treating the kama the amount in so bit to the aya there abwa amount to me so at me across or your biodigester. And then I ana do na friends or flash ya na shake. Omodie na omoye ne papam quality na omoye de amanya de oya na nsa busumi ba ko na afi aye basa ni nyina no omohwe ye ni ye se de be ya ebeboa na adi mfie so bebre ama so ni je awie opeye ewo ho omoye borehole drilling ope borehole so ewo adwuma mu fie ni nyina no obehwe atu de kama e de amawa wankasa so we filipa swimming pool so omoye ka ho a omsiesie ni nyina adwuma di ahodo am so omoye se wo bi wo fie dada na asai anase enkoya ombehwe no ma fix dia ma kama na siesie aboa ma bibia so tumi akoso no kwasem ba ko wo ne se mo amoye machines akese ho adwuma te se mo amotwa enuro moye enuro ewo mo companies mo amoye sachet water ene water nyina no omo machines ahodo abetumi aye sa process ni nyina dia ma afenso mo a moye drinks ahodo mo companies akese no or the machines atitiri ni akese aba ode bebo sa kwa no so bebo ma odwumadie no so atumi akoso ti odi ane so befa Zico Plus Enterprise so number na no ma twetwe nkomo bebo sa kwa no so ena aduchuwa boni a otoso miensa eye yenyase mahima ohima tra konya so be semfie aduasa enuni ene ne ntamo okeka ye ama ade asem abre na masisi no ya chi asehene ntamo kagu nso no ode boso nananom trase no na sede opinso ye na ade ni asantemai wa ade oti committee hwehwe nsemu na committee ne da asem no ebeto edwa no ene bra ohene trase no ensem koso na ohene secretary be gina ha eka ensem a akoso nyina ne afi committee fo no ekọ asetranso mu so adwento ato keka bo mu no ni nyina no enne abedru opinso anim abra ya trase na akoyese country akom na fokutra hodo ni nyina ne amahene no obi a kire na adwenkyire ngane se na adutwa ekwan a ofo asodi akonya no enye amamre ene amane ekwan so dini mfia aduasa nu akonya no wadi ene abana wiye bra ko ba se yewura kasape ena nanahima dimirika se okoso yewura kotodwe na mpani kire se ebra oso di se tokodwe no nye sabri ena oso di se kotodwe ebra na pa ho ebra na twam itu oso kotodwe mu a enyeye se yakaso obi aso kotodwe mu a na kire se okodwa atoa apachew asem no era pimpim ho enne atemu amase watuna na se odintra chara na se obeja akonwa no de enyamem
Ira, Odaruma, na deɛ sie yi na ahema nso atra akonnwa so bɛɛ sɛ mfie aduasa nnum anaa aduasa nson ne nyinaa mu no yɛante yɛ kuta me gyame prɛko pɛ deɛ bie aba yi bɛmu kyerɛ mu kakra yo medom ase bebree ɛwɔ akwanya a mode aba me meso yɛfrɛ me kyea me sɛ yaw ɛwɔ ammom akyease me na meyɛ kyea me wɔ akyease akonnwa no ho na memɛto me na na mabakwasɛm no abakwasɛm no kyerɛ yɛ sɛ akyease ne danyase ɛyɛ adeɛ baako a akyeasefoɔ ɛne ɛyi ɔmam kɔdi danyase akonnwa ɛyɛ me wura mo na danyase hima wɔ hɔ no no odi akonnwa no bi a ɛnyɛ ye san sɛ yɛ nana damas ɛna de ne kɔɔ danyase ɔnana ɛkɔɔ danyase ɛma no kɔsom efie hɔ ɛna ɛsa be ɔkɔtena hemfie a ɛduru baabi a woda no de hyeɛ nti ɛno ɛna ɛsi nei ɛnam sɛ yɛde ɔmo kɔkɔsom hɔ nom ɛna ɔmo aka fie hɔ ama ɔmo adane adehyefo a ɛna ɔmo de akonnwa no bi atoatoa so ɛnɛ na Nyankopɔn yi wɔn so krataa a ɛna akyerɛ sɛ akonnwa no ɔmo di bi a ɛnyɛ ye asɛm bɛtɔ yɛwura anim ntam kɛse bɛtɔ yɛwura anim ɛna yɛwura so tikɛse awi adwe oyi ma committee fo so akɔhwɛ mu ahwɛ hu sɛ asɛm na bayi danyase ma ɛka no ɛnya adeɛ a ɛfa kwa mu na mmom yɛ n'akyase ma ɛka no ɛyɛ enukure to dododododo a yɛbua asɛm no de ama n'akyase hima ɛkyerɛ sɛ ayi di akonnwa no bi a ɛnyɛ ye danyase ma di akonnwa no bi ɛnyɛ ye ɔpɔ sɛ watra so fie aduasa no mu no ɛbra so sɛ akonnwa no odi bi a ɛnyɛ ye sese mira na da bibi se wo na muntimi nyiri ntem na fe a ohima hu se be kwa sile obere ka se picture na mo de we betum na me ka se entam di ka bai mi amena na sapo e di ka kantam gu no so na no doji ya frana no akotire brotire o frana no akode o fa mo so kra no no be so de boss ene na Yakobon ayi ne to adi a ene entam ne be to fie ha no mo a ene ho senkaye aba a chese akunwa no odi bia enye yi ne kura mu no ede na aka kira santiman ne wono a saa entam wo mu so a ase ye ka hye no mu dwane ne entam bi so ase fukuro na be ma wo mu yo de me ka kira santiman nyina ne se ade hye sem de eda yewura anim ti na yewura wo start asem aka wo se ye start family tree no pie ba no ye be hu duanaba nti ade system de wo ka ne wo hu sade obesi aka nafa sabe akonwa no nka ho a je ofu so otum se akonwa no nka ho na o ma mo dia no wo dia ma wo mo emfa nkwankwa ye se afi na wo ne twima mentwe ana wakwa akotra so gana so watre fi ya de hie nti no wo kwa akotra se tintina ache akonwa no ka ho enya wo dia no atwe ho boko we ye ba ye danya se hima so atwe no boko a kanya ne se nuguase we akwa akoto no no enam se otena ho a ye de ka ye nyina mpanfo ka ye nyina wanye atum opesa akonwa no wogeta na ni asinti ana akoba santi de me ka kire nanan mahimfu nyina ne se edru se ya omonyi entum so fi se won kan wan wagye atum boko no atwe ho afiro no amaji wani nguase wo se bi eburu ye wura nim akofa ohaw bi ama na se de me kan no adaruma aseme na aka kire yewura asantumewura yewura de ye kan se nyame nhira no no ma no nkwa no ma na hoden na se bi eburu se bi nyansa ene akokoduro ene tikese awi adwe a Yakobon e de ama no no
man moso no kono e ma santimaiser da bia sa se tem bia na sembe na nimu a na beto na nimu a o ma santimai na se ba bia maso da bia no o ma no to boko asubiem wonya ne sa ma yen no ma no kwatenten no tena ho e ma da e gba nyame shan papa won ko wonya sa ma yen e wo asantimai mu ye frame na na kwefiri amoamu achi ase ba pani ni na yane anso na ye di danya ase man hema akonwa sesi a danya ase hema yi ne wo faado wo bote akonwa no so no sabi wo bonya adehye ene wo mo ebediye wo mo de bibi de bediye enti yankɔ ho abra ka ho nsɛm a ene nanu ya mede tam agye no sɛ wɔnka no korɛ sɛ wɔnyɛ yɛde hye wodi akonwa bi enye yi ti yɛkɔ yɛde ma kɔbɛti no a yɛhwehwɛ mu no na kyerɛ sɛ wɔnyɛ me de hye wɔnyɛ me nuane na yɛfrɛ na ho yɛte akyi ase danya asese obi bedi hina na ahema a yɛbɛfa no akyi ase ne yɛde na bedi danya ase hene afei ne penso no no wɔn ayɛ no basa ama no wɔn de sikasɛm ayɛ no basa enti yɛhyia ayɛ no a yɛka mpani nsɛm ni nyinaa no wɔnti bi wɔ ni bi ne nana nyɛ me nana ne nana no ahodo koraa no wɔbɛsom me nana dwabe nsɛwa no wɔyɛ somfena na koa no wɔyɛ somfena ɛnɛ mo no mo abɛtena yɛ so na ɛnam sɛ yɛwura wɔtumfoɔ wɔka no korɛ wɔmpɛ sisie na wɔpɛ sɛ obiara wonya n'akonnwa a wɔdi yɛ nti wɔhwehwɛ mu no wɔhunu sɛ deɛ meka no ɛyɛ ne kwan so nti me wura me bɔ mu asɛm a meda ase nyame nhyira wo kɔsoa King Solomon yɛda ase nyame nhyira wo paa a wode no korɛ ato deɛ da nana pia nyame ma wo yi nkyerɛ aya ye hu na be fotete afidie so etitu nananom bi a ɛwɔ bono ne ahafo ye de sabi ewura yakoma ne da sanse intimi ati baabi nana enkwara ne bi on man sema aya mu kana aya na ye sabi ebu fani ma asem ora mebu enne nsem a akoso fisi me sei na faka chi mebu na yesu ade ɛwɔ mo chi meburu a mo aba no ya na nsɛm a yɛdie na ɛnyɛ nsɛm pa nsɛm hunu no wɔ mu die wɔn mo sɔre a yɛntaa mmara ahemfie ne yɛmɛsua yɛ mpani nsɛm ɛne yɛ nana King Solomon nyame ama a wɔde na ma asanteman wɔn mo yɛmɛsua no ne yɛhunu no nokorɛ ka ɛne asɛm bi a wɔpɛ na yɛni so ɛma no na bibia enye yi sese danya asefoɔ de aboa machi asefoɔ wo mu ni adagye danya asempadifoɔ nyinaa ɛwɔ ha wo mo nso kora wo mu nim sɛ yedim sɛ akonwa no achi asefoɔ de a ti wo mu nyinaa nso yɛ taa machi a yɛbɔ pa yɛ ma me na ebe ma oti nkwa ne agya obresi ebe fi na ya bɔ komo yi pa da se eburu ne me de akonwa na ama no onye de hye onye boja na me nso me de minim sɛ odi akonwa ne bi oyɛ oyɛ de hye oyɛ boja nti ne time no so ne yɛ ba yɛ nyina bɛkyerɛ mu a na ne ɔmo bɛka no ne openso no aka akyerɛ yɛ nti ne me wɔ ka fa ho ano nti me nso ntam a yɛ ka yɛ no me nso me de abɔ so nti yɛ bɛba bɛhyia ne yɛ akyerɛ mu sɛ ɔmo kyerɛ sɛ me nyɛ de hye ndi akonwa no enne mfie nson ni enne na ɔmo atima bɛkyerɛ sɛ me nyɛ de hye a yebehia na pa cho watra konya so fie sen nsoni nti nne na omo ahunu se menye de hye nti se yeba na omo bekyerem na ne ohene beka no ono na ye nyina ye wura ebeba bebo ade ase na ya kyerɛ ase ne ye hunu se na esitie na wada ro ma wudini papa me pese meka me din de na owusia ye biafo awi adoma se man hema otosumie no nti mesrɛ wa wada woma Boku One TV.